Nehemiah tinum na ɔman no ne wɔn yerenom ntiamu kɛseɛ sɔre tia wɔn nuanom Yudafoɔ no na ebinom wɔ hɔ a wɔka sɛ yɛne yɛn mmabarima ne yɛn mama no yɛdɔɔso na moma yɛnkɔpɛ aduane ni na yɛnya nkwa. Na ebinom nso sɛ yɛde yɛn mfuo ne yɛn bobinturo ne yɛn afie risisi nwa apɛ ɛkɔm mu aduane. Na ebinom wɔ hɔ a wɔka sɛ yɛafam sika de ayi ɔhene toɔ yɛn mfuo mu ne yɛn bobinturo no so na afei yɛn honam te sɛ yɛn nuanom honam yɛn ma te sɛ wɔn ma na hwɛ yɛn die yɛrebrɛ yɛn mmabarima ne yɛn mama ase de wɔn ayɛ yɛn nkoa. Na yɛn mama mu binom wɔ hɔ a wɔnya abrɛ wɔn ase saa na ahoɔden biara ne yɛn nsɛm na yɛn mfuo ne yɛn bobenturo yɛ afoforo dea. Na metee wɔn teamu ne nsɛm yi no mibu fu sɛ na makoma tuu mi agyina na me ne makoma ne mpanimfo no hame na mesee wɔn sɛ mfɛntum na mogyigyi mu nuanom hɔ na mebɔ wɔn so dwa kɛseɛ na mesee wɔn sɛ yɛn deɛ yagye yɛn nuanom Yudafoɔ a wɔtontɔn wɔn maa amanaman no sɛdeɛ ɛwɔ yɛn nsɛm no na mo nso mobɛtontɔn mu nuanom na wɔntontɔn wɔn ho ma yɛn anaa na wɔyɛ kom na wɔnhunu asɛm a wɔde bebua na mekaa sɛ asɛm a moredie yi nyɛ ɛnyɛ yɛn Nyankopɔn no suro mu na ɛsɛ sɛ monanteɛ amanaman a wɔyɛ atamfo no nso pa no nti na me nso me nuanom ne masomfo yɛafam wɔn sika ne aduane moma yɛmfa kayi nkyɛ ɛnara mona ne wɔn fuo ne wɔn bobenturo ne wɔn nnua ne wɔn afie ma wɔn ne sika ne aduane ne nsa ne ngono ha mu abupan a mogye no wɔn hɔ yɛ mfɛntom no ɛna wɔse yɛbɛdane ama na yɛrenhwehwɛ wɔn hɔ biribiara yɛbɛyɔ sa sɛdeɛ waka no. Na mefrɛ asɔfoɔ no me bae na mema wɔkeka ntam sɛ wɔbɛyɛ no sɛdeɛ asɛm tie meporepore me kukum nso na mekaa sɛ sɛ na Onyankopɔn bɛporopore onipa biara a ɔma asɛm ntim no afiri ne fie ne ne dwuma mu na sɛ na wɔbɛporoporo no na wayɛ ohunu. na badwa ne nyinaa kaa sɛ amen na wɔyi Awurade ayɛ na ɔma no di asɛm yi so. Nso efiri da a wɔde me hyɛ Yuda asase so amrado no efiri ɔhene Atasasta afi a ɛtɔ so 20 kosi afi a ɛtɔ so 32 soɔ no mfie 12 me ne me nuanom ani amrado aduane na Akane amradofoɔ a wodi manim no yɛ ɔman no so duru na wɔgyegye wɔn hɔ aduane ne nsa ɛsono dwetɛ nyetɛbena aduanan nso wɔn asomfo nso hom ɔman no so na me deɛ Nyankopɔn ho suro nti maanyosa na ɔfasuo yi ho adwuma no nso mesoo mu na yaanye asase biara mpo na masomfo nyinaa ano bɛboae wɔ adwuma no ho na Yudafoɔ ne mpanimfoɔ no mu 150 ne wɔn a ofifiri yɛn ho amanaman mu ba yɛn nkyɛn no didi me pono so na deɛ wɔno adakoro nie na ntwinini biako ne nwan a wadɔ 9 na ntakraboa na wosiesie ma me na dadu mu prɛko nsa hodo bebree nanso yei mu no maamisa amrado aduane efiri sɛ na ɔsom no yɛduru wɔ ɔman no so me Nyankopɔn kae ma me yie wɔ deɛ ɔman yi nti meyɔe no nyinaa ho.